Na akono fo bi ya hwehwe ande say. Yeah. Be di buo be da ba mare. Sao. Uja tita. Ebe ja kwani. Ebe ja kwani ambo. Asa na ye keri nu nyina ni. Na mo no tie se nana. Yeah. Ajimembadu osagifo osiade yo. Doctor Ajimembadu papa. Yeah. Odikana. Ye be memwa. Kumasi a okoye no. Yeah. Ankwase okosumbi. Yeah. Ankwase okosumbi. Yeah. Ndi sahene beti na hindie. Na nya na keka. Na ankwase okosum ne nyene. Na kwasi broni be kan indirect rule. Yeah. Asante Confederacy. Yeah. No cry ye pa na ye ko ye. Yeah. Kwasi broni an share. So mama ura kasa. Man for ye se be nko. Yeah. E chie ne hye bi ba ya be ko ye. Be ko ye be ne be di kan yi be hu frim. Yeah. Sana do ma to aso. Yeah. Na na ko April 1950. Yeah. By July 1950 na film. Yeah. Yewra kasa. Na mama ye Confederacy no. Obi kwasi broni de ho ko se be ye hu nyina ho ba ye pro. Yeah. Embo ama take call ne commission ko hwem. Na ye ya abono for chi be hu free asante a. Ewo. Yeah. Asisie ntina na okọ ho. Yeah. Afi apem ahenkunu aduonu. Yeah. Ma kudufo no no. 1950 na osane ya. Ofri. Say asisie o menko. Yeah. Na back and one say back and say. Yeah. Kwame Nkrumah. Yeah. Then on yere. Yeah. On papa. Yeah. 1950 mi bisa Ghana for 1950. Yeah. Na Kwame Nkrumah. Yeah. No aba. 1950 no Kwame Nkrumah aba. Yeah. Aba for na Santefo. Ya kaya sama. Ma ye mpa Kwame Nkrumah. Ya kasa ye ko. Ye musa de nya. Yeah. Ya de ya ho. Ye ho free. Yeah. Mema wakwa aba eba impanyina tenase dwumadi so. Obobo din na wachire baby a wo. Me that say any akonya odi amami. If me Fori Ernest and I from Ernest in short. Ernest name said do na adi me. Yo. Enne ye hwe asem tiawa. So Paramount Chief bi anase obrimpo bi frɛ something hene se Mura. Na kyerɛ sɛ ɔyɛ akoa na ɔhene bi eduru ɔpemso anim na sɛ ɔkwaha ne ntoma ɔhene no kwaha ne ntoma. Does that mean say ɔyɛ slave to asante hene na? Wohwɛ Fiapre hene, sɛ kwahene, Brekum hene, Mampo hene, Dwaben hene, ɔmo nyinaa duru ɔpemso anim a obiara kwaha ne ntoma. Obiara frɛ no Mura. Does this make those chiefs slaves to the golden stool? Yo na me that say so. Okay, so na do ma hene ensem kan ye bi wo ha. Me as akania kolare ya na eye me eha me kakra. Enye no kre. Well, na yen hwe the opanyin ne kan ye no eye video ye nyina hwe sa akasa na ye no kre. Na opanyin ansa na ye bekoso no. In 1746 ena Osante hene Opokuware a na ye friend Katachie. Ono ena kyekyere Brekum kuro no nyina ho. Na nya se kuro bi ho ne akoko agye o. Brekum fo obi anko anche wo mo. Omo ye sokorefo. John. Omo ye sokorefo. So na after German toko no Opokuware ne German hene kon ye na Kofi Adinkra kon ye. Ena oye se no. Anhwe a ewuma na German fo no pese omo se abobo ho no omo ba kontokwa. Na Opokuware si no. Okona na skore hene wo se mame mema kakra na memfo omo nkotena na omo nwe na se German afo no se fi odibu abo bontuku ho ba omo so ano ansa na omo to menkra na mame ma abeboa wo edi omo sunkuni ena ma Brekumfo kuro ne de kyekere enya bunu pia kuro se na do ma hene sisante ne be wa se kamini sisu de na opa kire ne kuro a me a ma kyekere a omo free asokore de ha na tiwi aso pese o yira ne nchi ebi ni sunwan
Sunyan nye kura na wo. Asante hene ayi na chichire ye. Buku wara chichire ye. Mu nyinaa mu free. Ayi ye fe ne sey. Sunyan fo free e fe ne sey. Nsuta. So ati ase. Na mo ko chichire sunyan. So enti saa nkuro no nyinaa no asante nkuro a ye hye da chichire extra. Enya abunu kuro a obi akɔko na wafa mu nomum anaasɛ wadi mu so daa bi ɛnte saa. Ɛdi sɛ na obi osunwan na bi a wabɛdi sunwan akonnwa na ofele sɛ baabi a ɛsɛ wiase akɔdu no yɛatena wiase akyɛ ama region yɛakɔdi ha nti medɔm bono hafo a ɛnkyerɛ sɛ wonkyi ɛwɔ sɛ ɔyera wonkyi ɛsiane sɛ wofiri baabi na wakɔpie baabi ɛdi sɛ na obi yɛ dɔm na wama a yɛfrɛ no sɛ wate atua na mmom no yɛwura asantehene deɛ na sɛdeɛ sɛ baabi a no de hyɛ obiara no because nso meka nhyɛ me se na mo do mo nkunya nyinaa bae na yɛde sikadwa siri so yɛ ɔtena sikadwa so no yɛde tumi ne wura wa a yɛde yɛahyɛ wo saa nipa ne nsa nti asanteni bebia hyɛ santehene nsa asɛ meyɛ yɛde mahyɛ wo nsa deɛ ɛne sɛ na me wura ne wo anaa meboa no nti ɛne ɛfɛ ne me wura ɛnyɛ akoa fam daabi na amanhene na ɔmo wɔ asanteman mu no ɔmo kɔhyia ɛsom ɛkyerɛ yɛn nkyirima no yamammerɛ ne amanneɛ kwan a tete nanamfa so yɛ ɔmo nneɛma ɛne kwan a ɛfa so de buo ma ɔpanyin ɛsiane sɛ yɛsi ahemfo kyiniiɛ no ebi edidi bi akyi na ɔmanhene amfa nanam kɔhyia no yɛyi ɔhene baako a ɔyɛ ɔhene bɔn a ɔda mu nyinaa no sɛ ɔmanfo bu ama no a me woba wo mpasua so na woyɛ ɔmanhene a memedi bi wobɛma wo dabi ɛsiane sɛ wokyerɛ me sɛ memfa buo ma mpanyin sɛ wate aseɛ enti enye nipa na ɔte so no mu akonnwa na ɔte so no saa na yɛde ebuo ni ma enti unsa ahemfo nye bebrebe ɔmo kɔ hyia santehene a yɛsɛ wakɔha ne ntoma kyerɛ sɛ wosoa wankɔha wo ntoma yɛsɛ wasoa wo ntoma akɔ ahempɔni wamfa bu ama no ɛwɔ sɛ ɔkyerɛ sɛ nana mensoa me ntoma ma bɛti emum mebrɛ me ho ase abɛkyia wo okay saa na yɛnyina didi so a okay wakyerɛ m deɛ nti a yɛwɔ kasa bi sɛ mekɔha me ntoma na meka sɛ ɛfɛ ne sɛ asantefoɔ yɛkɔ ɔhene anim a ɛnyɛ ɔsantehene nko a yɛn nyinaa yɛkɔ yɛ kurom amanhene anim a wokɔha wo ntoma sɛ wofira ntoma deɛ a wokɔha wo ntoma na sɛ wohyɛ mpaboa a kyaakyaaw anaa slippers a tetekware na worɔ wo nan mu mpaboa koraa na ne a na agya nti na wayi wo nan na wodɔ na atia mpaboa no akyi ɛkyerɛ sɛ wode buo ne ani deɛ ama nipa na waba n'anim no ɛwɔ sɛ ohunu sɛ tete no na nanam ne na nsase ne biribiara wɔ wɔm ne ani aban biara de sɛ yɛfrɛ wo mpanyimfie a mpanyin si yɛfrɛ wo ahemfie a wobusa wano na wobusa wayɛ ase sɛ wate aseɛ wobusa wano na wobusa wayɛ ase nti no sɛ wohu sɛ yɛafrɛ wo deɛ a ne kyɛ sɛ biribi nti na ɔhene asoma me ayɛ dɛn abɛfrɛ wo tete no nso wokɔ ahemfie no a ayɛ mmerɛ nto asɛm a ade a ɛhu paa yɛ ɔhene akɔ nkɔgya saa ka saa ate aseɛ menti aseɛ ɔhene abufuo a asɛm a ɔka no sɛ ɔkyerɛ ma asɔre nso munya no kwan munya no kwan kyerɛ sɛ ade a bɛyɛ no yɛntwa wo ti enti asantefoɔ mesena na wode mesrɛ wakɔ nkɔgya ɛyɛ sɛ wotumi ebu kotodwe serɛ nti wompɛ ho asɛm no wokɔ a wode akobraseɛ ne mpanimfoɔ sɛ wo ho afɔ sɛ wokɔ ɔhene anim a wɔ sɛ wode saa buo no yɛ dɛ ɛma no ɛnɛ yi na ahemfo no bebrebee ɔmo ɛma ɔmo akonnwa na ɔmo te so ɔmo nim tumi ɛwɔ mu nti ɔmo de nɔɔma bebree yɛ deɛ ɔmo pɛ sɛ anyɛ saa deɛ a akonnwa no tumi ɛwɔ mu no yɛ very powerful na obi amanfo bebree di atete atɔ ebi mu deɛ da yɛ powerful paa especially something ebesi nɛ nse dɔm ahene wɔn adwenem sɛ wɔyɛ bunu ni kura se ntachimafoɔ nse wɔn adwenem sɛ ɔpɛ sɛ odi tachimafoɔ kura so onya sɛ tumi na nkɔbɛka sɛ nkɔbɛka sɛ ɔna ɛbu no foɔ hin ɛnso ntumi mamu da na mkyɛ sɛ ɔmaame anwo a wanwo tachimafoɔ no nkasa ne nkyerɛ sɛ
Omo pass wie e na omo nya omo adwene say mo say akanfo na make atete yen me ne no ma na do ma hene ka say mim kasa ya na amonfo ka bi na abunufo ayi say sa kasa na mesere say me nam go fidie so asre youth ne social media bloggers ne say abunufo ni asantifo ni ye eni problem bia mo ka mo de waye bonitin mpanifo sense mo ni ntin ye chedi e do ma na yesa etin fa go fra abunufo nyina so o de mbeza mchira se Ntiase na no ba asantima imu a yo wasima mienu pe a wase di dwumade ba na wenti ya na kode wonu asipreko. okay nti no e ka say ye nyina ye nipa ba nti no na do ma hene pe na ate atua a oye otuatini sanity so wo adwuma papa bi di a eye kama ye no do ma kromi enhwe because do ma ye kro kitwa ye just a city ni kakraka no uti kra emfa compare e fe ne say tafo na na be compare the whole asanteman asante wo 65 to 70 paramount chiefs under Asante Kingdom. Domahene paramount chief be na ehye no domahene ase. Not even a single one because na dwene mu no ohunu some person we ni be epe. So jide bia wo kan we na wo kan we na wo kan we. Ti abesere nsa akonya na wote so no. So ono na onnim the value of akonya na me die me hunu se nya akonya tuntu. Enti on treat ni fairly. Na me hunu ko akonya tuntu no. Eda so wa akwam. Isanity open. Medase bi impanyina tena se dwumade no enne aha na edi besi. Dase ne ye besa aba mo nchen biem. Wo panyini me so panyini ti impanyina tena se no edi besi ya besa aba mo nchen biem.